say Ewurade mfa wo so emmoa de open visa no Afri Ghana ha etukwan for 5 years no na o ma ya kase ebe frɛ ni nua no say ye de visa ne be ma no nti agye sɛ Ewurade nam so ɛbɔ mpaeɛ ma no ɔso kyerɛ ɔma kwankyerɛ ɔmonyɛ ɛna ɔmo san de to so sɛ deɛ ɔwɔ aburokyire na ɔbɔ we no kra ne nkrata 17 years ni oni nkrata nti ontimi step o Ghana da waka hɔ nti Ewurade nam so ɛmoa wɔ mo to wana ɔka kyerɛ ne sɛ Ewurade ɛbɛyɛ hallelujah papa ɔmo sɛ ɔmo firi akɔyɛ ankyɛ wɔsɛ ɔmo firi akɔ adeɛ kye ya ɛna deɛ ɔwɔ Ghana ha no yɛfrɛ ne sɛ ɔma gye ne visa oh hallelujah ɛna meka sɛ oni Ghana ɔkɔ aburokyire oh ɛnwosira na no ɔdɛn na bɔ nsɛm hyɛ Awurade animonyam Bishop Nwanwa say omunim say adepa bi wa ha say and omote wa omobre onyame adom papa sabre akwaya bia ma ne nuama ana ono nso akopia mo no ne the radias papa me dan yankopo ase papa afre so nyame hyira o onye wakasia me nwane ti bika sa de mo twa me asiwa na ana me say 70 years ye hu wani ye betimi atwa wo so ye kwa ye pesa oba papa nyame nya wakasia wate ene nyame ya adom ono so ba hwe animu bi yase ye behwe ni bi nyame hyira pa onye wakoma so ade mo amen amen I'm Ceder for Christ I'm to media dance here share Radidi animonyam the show Yakopon the animonyam and bosu me ensa be ba tonight nti me ba ya papa preach we ya papa si mu ya adwuma pacha na me gina side ha say na papa be so me nsa de be gina anim ha ene o fra asafo man nyina say obi a wo mienu bia me gina me nkyɛn na ɔmo mpaye ma me nti papa egodin ebisa me say ninim say din no ana me kacha say pampa chon an ene o say ni pakro no me nkɔ na me nkɔ pa ne kyɛw enye sa ifiada no watch night no nkosi binada me ba ne ba ko ebefiri mu me ba nso mo ye mienu nti nyame anim me werɛ ho papa nti e ba sa ne pon watch night no ma nkɔ me kɔ fia na me dwale na me fa ka na me kɔye nti me kɔduru hɔ no nipa kɔ no ohu me ne yam hye no me sɛ no anim sɛ me be pie hɔ no mo sa ada no nti me kɔ nyina so na me su na me bompa ya ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade na anim anim kan na won kɔ sa akɔ no ma me ne kɔ na adi me nti me nkɔ sa akɔ no nti Awurade so di manim kan ma me kɔye nti me kɔduru hɔ no me pɛ busuani ba ko me sisa ba ko na me di dwa to asi no so sɛ me pa ne kyɛw me nkɔ no nkɔ sa ni pa ne kyɛw ma me nti e kɔye no na ɔte fam sɛ ti me da no so na me so no kotodwom fa paka sɛ me kɔ a me so no kotodwom ti me so no kotodwom na me suin e ma won so suin nti waka kyerɛ me sɛ fia sɔre am do bɔ ne nyina akyɛw nti e ba sa no nipa na ɔde asɛm no to me so no afa nipa na yɛ bɔm ontimi nkasa ontimi nya hwee bi so omususu ye nyina no ti sɛ bua bɔ wɔn a munhu nya wɔn nyɛ nti wɔyɛ na obi sa nsɛm da na me sɛ mɛsan akɔ nti me sa si mu ɛbae nti mbeduru ya wada na mbɛbɔ papa ma ne sɛ papa makɔ pa nipa ne kyɛw ɔso de me bɔ ne akyɛm eti bosome me ensani na sɛ me ma ne da so tenkwam na bɔ ne bia nka mu biara na me da Awurade ase me da safo Awurade ase papa kyɛw wie ye no obaba ko a ɔkyerɛ ade wɔ tek de na obi hyia na ɔka kyerɛ no me ba kyɛw nipa ne ka kyerɛ ne sɛ ni papa ayi o ma hyehyɛ nneɛma bebree wuo ama no nti nka ɔmmra hɔ ɛna me ne ba papa hɔ ɛma papa ka sɛ nyame nti bibia ni hɔ bɛyɛ no nti papa bɔ mpaeɛ ma no a sɛ nyame adom ɔmo nyina da so te ase a bɔne bia nka ɔmo a megasi o ma won nsɛm Awurade oyi kyerɛ ode ne tumi si ano kwan na tɔ da otwamfo ne bi kyerɛ ho ma ohu sɛ ɛyɛ ɔno Awurade ɛna agye wɔ afrim me gyina ma me adanse yi so sɛ obi hyehyɛ nneɛma bɔne bi atia wo a me gyina adanse yi so sɛ wo bɛfiri dɛm hɔ akɔ no na adane nhyira ma amen ba wo nsɛm Awurade Nyankopɔn Awurade ase bebree papa nyame nhyira wo nyame wɔnyɛ ɔkɛseɛ wɔnyɛ mfiri adom mu nkɔ adom mu sɛ wama ho kwan ne nyame nam so ɛgye ɛmfiri ɔbɔnefoɔ nsɛm da wase bebree adom ti amen
O ma hun se me awurade Nyankopɔn. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ wososo wobɛdi adanse no bio. Bible sɛ yɛammerɛ ɛwɔ papayɛ mu, yɛammerɛ wɔ mpaebom, yɛammerɛ wɔ nyamesom a yɛbɛtwa so aba wɔ ne berem. Wɔn adanse amanfoɔ di wo nsoso haw no nyame bɛtumi ayɛ. O haw no nyame bɛtumi ayɛ. Na wɔn mu yɛ den na wɔn di adanse, wɔn tu anamɔ. Baabi bi ɔwɔ te yɛn ka asɔre no yɛ Ceder worship center yɛwɔ Kumase. Ebi firi akyirikyiri ne bɛnkyɛn na ɛba, ebi fukura firi our neighbors countries, ebi firi Cote d'Ivoire ne Togo mu nyinaa, ebi firi aburukyiri ɛba twa plane ticket ɛba program na ɔmo soso ɔmo di adanse. Yɛsɛ nkɔ na yɛnkɔ fa adanse ne bɛmrɛ o, yɛnkɔ ti adanse yi. Praise the Lord. Adɔfo yi gyina ha wodi adanse ahyɛ Nyankopɔn te asefoɔ n'animonyam. Papa yi ne yiri nie ɛyɛ ne ho kani. Na wɔnam papa yi so na ɔbaa yi bɛpie ha. Ne nyinaa ne sɛ ɔsɛ adɔfoɔ bi kyerɛ wɔn sɛ diifoɔ bɛtɛ mpaebɔ ase Awurade tumi wɔ hɔ. Nti yɛkɔbɔ mpae nte berɛ bi. Na papa yi yale. Ɔno nso so ɔyɛ owurani a ɔyɛ krakye paa a wɔdi mu de. Nti in fact ɔbɛpie dɛm ha. Na yadeɛ nankasa ne yɛ owu yadeɛ. Bona ne ho mi nyina timi sizi yɛde ne kɔ hospital a ɛnyɛ adwuma na wɔyare saa bɛ 6 months ana ne ho ɛntɔ no obɛpie dɛm ha akwankyerɛ baako papa kyerɛ no a wɔyɛɛyɛ yadeɛ no ase tui ɛhɔ no ɔkɔbɔ ne yere ama ne yɛ sɛ yɛwɔ adiifoɔ ne yɛwɔ adiifoɔ na ɛyɛ krakyefoɔ no deɛ ɛyɛ a ne yɛde nneɛma yi ɛho ano na mpaebɔ bi ɛne hɔ baako hu ɔsɔfo bi a wɔn na bɔ mpaeɛ ma ɛyɛ yadeɛ afiri me so. Na nyame anim ne no ɔbɛyi nso afanyi sɛ baabo so mmiɛnsa ɛna doctor adiagnose so na ɛhunu sɛ ɛbɛrɛ wɔ twa scan no pain bi a ɔbaa no efeesi a 3 months no ɔbaa no bɔ bena a ɔteɛ mu nti no ɔnkɔ nim sɛ nyinsɛn ne nyɛ ti ɔkɔsiki advice sɛ yɛnyi nyinsɛn no yɛnyɛ DNC anaasɛ yɛnyɛ sɛ ɛna doctor sɛ ɛyɛ hernia. What maso na no na aka no ho to mo be careful situation no but pain there obefam kosi se obewo nti wona ni kuro se sole ni yanko di fo abeto na yade no wanyi free so hallelujah omo be pia papa hwe ya furu ni din and was yade we emma biem wontonsuo keke maami so tonsuo onum nsuo no na wotwe yade etukoi henio edie yo any abofre ya ekuta maami Awurade asane yade agena amana wo afa no ho afa ne pa wo so agina ha wode aseda kase e ma twedi apo Nyankopɔn. Hallelujah. Meda Nyankopɔn ase isanse e call labor ward na enye easy o se doctor ka se enya ne kodi but me kodu ho no ne mo de ne pa enti edu baabi no nurses na yehwɛ me midwife no kwa ka kyerɛ me sɛ akora ne pulse ne nya adwuma o enti ye hye wo time na sa anya adwuma ye check na ye hu akora ne ho me a ye do bɛkɔ theater ho na me kai sɛ me bae no papa ma me oil bi na me boru me bag na me yi oil na me no mo na me ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ wanka ne saa ɔka sɛ ɔba benyinse bosom nkono na bosom nkono so wɔbɛwo Nyankopɔn antwe ne sɛ yɛbɛyɛ no operation me bogidie mpaye enom oil no de oil no sra me yafunu so afidie na midwife no kofa machine fofo no fi sɛ machine na oyusu no kra na enya adwumo onti akra no ho me bio akra ne ho me onkeka no ho but oil na me yusu ye ni nti okofa machine na obaye na obechake ye no na akra ne ho me time a doctor share me sanko odi mbeko theater no enu hompo ena Nyankopɔn adom me wo efa me ho fa me ba ti se me gina ha me da Nyankopɔn wase se wafa papa so na wagye me de me ka nyina ne se papa Nyankopɔn hyira wo won hyira no ma wo sira no enye kese o Yesu din amen Awurade na ye ye de no munyam nyina ma Awurade me de oni bebi no e hye Awurade nsa
ɛne abusua no. Amen. Yamami nso say onyankopɔn adom ɛnam yɛnua bɛyi so ɛna de ne bepie dam ha na ɔyare a maame panyini ontimi nante gise obi suso ne mu na ni nso a aka wɔde hwɛ kwan a yɛfira n'ani huna de yie efe duru baabi na yade na bɛyɛ kɛse a maame entimi ɛnkasa yie ɔsɛ ba abɔsome miɛnsa ni deɛ wabrɛ yie paa ɛwɔ yade ho enti no yɛnua bɛyɛ ne hu no yɛnua bɛyɛ ɛne hu no ɛna ɔsɛ mama na wo wɔ ha yi a wo yale sei enti wo hu odifo abɛtɛ awurade de ne yɛ adwuma wɔ atwoma koforidua a wɔsan ba Sompa TV ɔsɛ ɛne fa me kɔ hɔnom ɔde ne bɛpie ha papa kyerɛ ne ne ɔnyɛ nkakra ɔmo sɛ ɔmo kɔ hospital miɛnsa kwaya labs ahodoɔ ma ne nuro nso ne nyinaa na ne ho ɛntɔ no nanso obɛpie a papa kyerɛ ne ɔnyɛ no na wɔtwe mienu pɛpɛpɛpɛ maame yɛte asi a sɛsɛ n'ani hu nadeɛ obi ansɔ ne mu otimi nante otimi kɔ baabi a yɛm no awurade so nyi ade bi a ayɛ den wɔ wo so ɛmfiri wo so. Amen. mama da awurade ase awurade me do ase so adoma boa me no ɔtie me mpaebɔ na me ho ayɛ me dene me da papa na ase papa na dom boa me ne hu me mmɔbɔ na yɛ bibia ma me me de na ase pa. Amen. Awurade na yɛ everybody da awurade ase bon sam kɛseɛ ma awurade Ceder for Christ. Pacho me amigina he the entire day bepie ma me ne di kan ba ha nti oba no de yeso ye bai na ade a ye hu wo ye busuam ne se ye busua ye nko school efi se wo ye wadwun so be ko school a bibi besi ana se sika kra wo de be kokora na eho ayedin Pacho efi SS ena ye school sem ho ayedin efi se school sem eni ye fie Emema no crazy so no ba ko pe enetimi wi university chese oba akra de mimi si so oba akra de no nko school kada ebi o ka school no be kwa school fees abetua na ayedi me ka hye nyame ni monyam say that time the papa create am the school fees ema me timi ko school from SS ebi o ho so papa timi dia kwankyere gu from obekwa ko ju school mu ne so obi abetua school fees amount chese na ebro madre ne menti asesu enam papa so any akwankyere etimi abreki apam ne free me so ama ene enchima mana eba nyina bebre na bo doctors aye omo doctorate degree ama me so mi gina he na ya me masters papa message no on my phone so enwe ya omo send me message say me PhD interview membra nya me aduma Friday PhD no even PhD interview me be do is dance and wa ha say name why for 2 years and me be me masters na me try say me me PhD emu ye din and na papa akwankyere so akwankyere no me di ba ye no pe na papa jetu no office me nko enre ya no mo send me message e wo me phone so papa dia make an say na me on shira omo onwo sa enye kese na afoforo so e wa ha de mi hu wo mabusua mu no enam wo so break ye no na enyema afoforo so Motie we ekoma youth na mo wa hai sanya asore na ode ne ho don asore ya ka ene ababa we ogina ho ya sabi nya de wa nyinu bebre so ya aban adwuma aban ama ne car ya man the driver ode ne nam mo ya etoda mo ba eyem paebo efia da mo bo se toda na ode adwuma mo ka ba o se na ahya se na eden o se dru baby na ne school fees kra na ebi ne ho so ode ne ho don awrade se obesom awrade obehwe se awrade be boa no no o se toda me amete konwam amatua ne fees ama no etoda ode ko school ko university UDS etoda na bompa ya ma na se awrade be etoda obitimi ko tua ne fees onim ne pakoro ibakwa se office ne atua ma me ka sa se me ahye youth bi a wo hwe me a wo tie me aisha nkran se etoda emma wadwene insi so se abusua no obia ntimi nya bibi wom with God se awrade be mo
and then what was shame out here me. So Radia Yama Baba way. Then oh dear, that's it. To go about son or ye be a radia, and also ye be a total big kai dear radia. This is all Cobon doctorate. Or you in the masters. Or Cobon and the PhD. What was shaman? When I'll be a first person, I'll be a professor. In the name of Jesus. Me jina dance say school for a mo shame a mo tie me sa dance ne bi ntowo so mo abibi mo ayede mo abibi say ya pam erade ma umfa sa pam no mpie in the name of Jesus Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. Bon some of you home rade bon some rade some ka kire o abua pese say edidi kwan wa Bruno said distance is not a barrier. Enti baby bi o hwe ya uti efiri bi also betime to anamo on say mana na ekono nyini so na wunyini ya de no hwe ya betima brawase no na ekono so no wan to anamo no ye koma je no man no phrases ya 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and 0553 0553 53 53 53 53 89 no me say frɛ me no ma so for me team ene obedi nkoma o trefia dai ene ya wada o trefia dai ya yam paibo kese se fia dan paibo ya na mafo tu na mo obabo bi a ene omodi adanse no nti o china anopa nonkron e wo Ceder worship center off Sunyani Road e block Kumasi ya meka Kumasi Klutie ya Sunyani kwanso tuanamo na wonso so obedi adanse Yesu se manya nyaye mu hie mu dieda adintina Yesu kansa asem nti nyame me omudi adanse ni nyina tuanamo omone e be hie mu omone e be nyame asem omone e be bompai ene nyamiti July mo won fi se bosome no ya pamu se enson ene ye 16th ene ye 16th July enumere ya menuka se 16th July mena na ekono osutu anamo na osuso obedi adanse yenko ne nko fa adanse ne bimra Bishop awurade Nyankopɔn hyira adafo ha nyina yentie maame adanse ya maame se bibi nti ne kunu enka ne ho ha nanso ogina ma di adanse pepepe maame se oni ne kunu aware emfinhia aduanan ane akire ne ba a wodi kan enya 40 years na chese ochehwe a oma ware about 41 years nanso na be ma no enya ne ho ade o se okai 18 years ago and a bear man yes or quack Bishop a bra bear man then a no car ya mammy say of roca so cockroom and Okonya accident renene a yen operation near there a power say a cray hospital not and called G and a radi Yankopon will be children ha or ban man a quantre and a cray 80 woo ye and let my man on Nantia or that's your cratias of 4 Bonsama Jesus. Enti oba ha nyina wode na wa resember to wani ka say awurade Nyankopon ebe na mo so aboa na ampa papa o se da bia be ma ne bobo so se okoe ne ho ade bia no na asem asi wo se da no so omutime kosa ebetime koye se obi akora mfiri awade na se na o so onyame ncha ade ya last year na be ma ne born na man yes afeni be kwa wie no obe ne ho ade efe o sa koba ya no aka chen se yen twen kakra nye next year Mammy see one or 2 minutes, Yawada. Or by no say papa. Papa na Sasha Bosso or Kwame who had our assessments and 2 cheddar. Bishop was so hen anybody and I catch and say, Cock. Now, dating now, what shall send next year? A yes 7 for the Empire. Oh, Yamayadma, obey your one. Hallelujah. Mammy say, oh, Conway, me say, we're so Sakayana to Manasem. Nancy, wait there. Bishop okay, and a sana or so at Chiatumo. Was a Nanuya on Yamiado on the 7th. Yaquan what there. I'm a Nanso was Sakawa was saying Uncle Pony, my young Bishop Radishiro. Was here Bushian Papa acquire at the Cassia on our 9 over 40 years. A Fenian one day.
nti papa ɔso ɔno ankasa pɛ sɛ ɔda nyame ase ane na awurade ase wɔde awurade ayɛ meda nyame ase adekɛse a nyame nam papa so ayɛ ama me mabrɛ ankasa papa so abrɛ papa deɛ meka sɛ nyankopɔn wɔnhyira wo sɛ biara da yɛde asɛm ba w'anim a wɔmpopo wo ti na woboa yɛn ɛnyɛ wo a ɛnka saa mmere nka meka adwamammɔfoɔ no ho abɔ adwama mfi aduana nie afei na nyame nam wo soɔ ayi afiri mu so na me so mayɛ ware nyi a ɔmma wo nsɛm awurade nyankopɔn maame na da fam a ɔmonemu ne ahyɛ awurade din animonyam oh bɔ wo nsɛm ma awurade yes bishop adanseɛ kɛseɛ awurade ayɛ ama maame ni abɔfra a wɔtaa maame bi wɔnyɛ abosome nso na yareɛ bi bɔbɔɔ no ɛna ɔmode ne kɔɔ hospital bosome nso no ayɛ sɛ bosome mmiɛnsa ne bosome mmienu no bishop akora no na sɛ nka ne no wonya bosome nso kɔ asɔfo tumi nante bi tumi nante yɛkora yɛnkora berɛ mu nyina 7 months ne nante nokora bishop ahoɔden no wɔ hɔ wedeɛ wɔayɛ sɛ ketekete ada wohwɛ me saa na mekora berɛ mu wɔ hɔ God bless you ɛyɛ bishop maame se abosome nso yareɛ bɔ no na ɔmokɔ hospital a yɛkyɛke abɔfra yi a yɛse n'akoma no tokuro da ho ɛna nipa ntini nso sɛdeɛ ɛsɛ go straight na akora yi de akyeakyea nti akora no yale gye sɛ ɔmoyɛ no operation no nso Ghana ɔmo ntimi nyɛ gye sɛ yɛde no kɔ aburokyire maame yi so ɔpa n'asene mu a hwee ni hɔ ɔwurawura no ho a wayɛ sɛ toa nti deɛ ɛsɛ yɛ ne sɛ wɔde n'ani kyerɛkyerɛ ne ampo Nyankopɔn ɛna obi kyerɛ ne ha sɛ ɔmmra nti n'ano ɛna obɛpie mu wɔ ha bɛyɛ 2 weeks ago bishop ɔso kyerɛ n'akwankyerɛ na ɛberɛ a Onyankopɔn nam so ɛkyerɛ n'akwankyerɛ no papa ɔso ɔde kɔɔ fie no ankyɛ ɛna akora yi ɛsenseneyɛ anadwo no adeɛ kyeeyɛ ɔsɛ akora yi sensene a ɔwuo bishop ɔsɛ ɛhɔ a na ɔkae sɛ nsuo a ɔde ba ma ɔbɔɔ so mpaeɛ no ebi wɔ mu ɛna ɔtu gu akora yi so ɛhɔ apɛ na akora yi ani ate akora yi ɛɛmu maame kyerɛ mu a ɔsɛ obi wu a ɔsensene yɛ dendenden sɛdeɛ nyinaa anim no na akora yi nan ɔpoa mu kura mpoa na ne nyinaa tu agu so a fitaa no nkwa na ɔwu tuntum ne nyinaa kɔ bishop ɔsɛ afei n'ani so te n'adeɛ kyee a na ade n'asan ba biem ɔmo rush de ne kɔ hospital doctors say ɛnsɛ daabi ɔmo yɛ wa na ɔmo timi circulate akora no na ɔmo timi yɛ ne ho adwuma ɛhɔ ano ɔsɛ megye Onyankopɔn di enti oil ɛwɔ ha nsuo ɛwɔ ha mesɔfo abɔ so mpaeɛ mede bi bɛka akora yi doctor ne say maame wo gye bi esuo ɔsɛ doctor wo deɛ maame nya wie sɛ wansɔre a mo deɛ ɔmo pɛ sɛ mo yɛ bi a mo nya akora no na megya na ma mo papa ɔso wɔde oil ne ka akwaraa no ɛde nsuo no wɔhoro n'anim no onyame adɔm akwaraa no sɔre a akwaraa no sɔre wɔwu ɔma ɔhu nso mmɛwura Nyankopɔn akwaraa no nie asɛ deɛ ɔnyaleyɛ enti sɛ bishop asɛm a maame ka nyinaa no sɛ ɔmo bɛsɛ akwaraa ne test biem na ɔmo hu sɛ ne tiri ne atenetena because doctors no ɛyɛ ɔmo nwanwa sɛ ɔmo sɛ maame no wɔyɛ odiifoɔ ba a anaaso ɔyɛ deɛ ɔmo nte aseɛ ɛne wɔ sɛ ɛyɛ dɛm ha maame ba yɛ a wɔtwerɛ n'adanseɛ asa akɔma te asi no so because wɔho nyame tumi wɔde n'ani ahu no owuo a koro yɛ asa ba nkɔm ɔka wei hyɛ nyame animonyam dɛ awurade aserɛ adanseɛ so sɛ adeɛ bi a wo so ayɛ den ama woɔ awurade nyɛma wo wei yɛ nyame nsa n'adwuma amen Pacho, mijina ha me de awurade ase. Esan se saa de no me ba na ka ho ankola num saa mpa na omdo omkoto saa ankola fo ni na obi anu onya nkwa. Se me ba yiti ase a na sira na me de be ma Nyankopon. Amen. Bishop, ya mi so nhira wo se me pre wa ko na ko mpa ye ma no. Awurade na ye. God bless you. The born in seminar and now be far dance here. Bishop, ya mami ejina ha na odi adansi piesie ahye asafo Awurade enmonyam. Bishop, ya mami ofiri enkranza ene baaye enra nko an obepie mu ewo fiduam ha. Na mami nsi Sompa TV eye Ceder hour ene Sompa first service so ena one yen esom. Na mami nsi ansa na obehu yen ewo Sompa TV Ceder hour so na one yen asom no. Mami eyekuyani oyobi a oye afuom adwuma eti bishop mami si okọ afuom a ba bia oye adwuma no oye adwuma ote se obi abonidin ewo nachi obetwa nani ahwe nachi no na obi biara eni ho se onante afuom ho nso a otimi hu se onipa edi nachi
wɔbɛtwa n'ani sɛ ɔkɔhwɛ no wɔnhunu obiara ɛwɔ hɔ na soɛ yɛn nso a ɛyɛ a ɔkɔsoɛ ɛgyina hɔ mɛ bishop ɔkɔtena hɔnom sɛ yɛ na ɛmuntum ate no adeɛ no akɔ so a atete n'abrabɔ akyɛ wapa ho pamsibra nso wɔyɛ a ɛnyɛ yie bishop na wei no wɔse ɛnkyena a ɛyɛ a wohyira so ɛwɔ Sompa TV no ɛyɛ sida awa no so ɛne nsuo a yɛ wohyira so no ɔno nso ɛpagyaa bi na ɔde ɛnkyene no egu nsuo no mu adware ɛfiri sɛ ɔdwareyɛ no 3 months ni saa adeɛ no ɔhunu biom ne nyinaa atwa na wɔgyina ha na bɔnsa na yare abɔ no anaasɛ owuo bi afa no kɔ mede wo ne wo mma mede fom ɔhyɛ Awurade nsa amen amen hallelujah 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 nyankopɔn hyira wo pii sɛ wo sɛ mmrɛmu a mohwɛ yɛ wɔ obi man so obi kuro so obi so ka menya ka mɛba na mewɔ aburokyi mɛyɛ dɛn wobɛtumi asoma obi ama na abɛgyina ma amanfo bebree so ɛdi adanso bo ha na busuani bi na bɛgyina ma no na adanfo bi na bɛgyina nti numbers na ɛwɔ screen anim no ne mmiɛnsa nyinaa saa yɛ WhatsApp line WhatsApp number obi a wobɛtumi asɛ no voice note wobɛtumi afrɛ wobɛtumi text message wofrɛ nso so a ɛne wobɛdi nkɔmmɔ enti hyɛ no nso na ɔkyerɛ fiadai ɔkyerɛ 17th ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ yɛ maame si ogyina ha a odi adanseɛ ama ɔno ankasa mpaebɔ yi sɛ ɔkeka na ɛyɛ bɛ 16 years mu ne ɛna wobɛpia ha na ɛnam Awurade so ɛna nnɛ wɔno nso so wanya baabi asi ɔsɛ ne ba bɛɛma a nanka ɔpɛ sɛ otu kwan kɔ aburokyire maame so wɔde anibere ne mpaebɔ na bishop hyɛ ne nkɔm ka kyerɛ ne sɛ ne ba bɛɛma no ɛbɛkɔ akɔpia aburokyire na anigye sɛm ne sɛ ɛberɛ mpo duru yi a na aberanteɛ no ɛkɔ sɔmmete ne pɛpɛs no yɛ maame yi sɛ in fact na nneɛma no bi wɔ hɔ a na validation date aka no na nti na nka yɛ sɛ yɛ refuse ne visa no totally but by the grace of God na anu bi abie atɔ no so obetu kwan nti approve ne ba ne visa ɛdma ne kopie America hallelujah saa nwosra we ɛyɛ dɛm hanko a na yɛ maame sɛ ɛnam so ɛma wɔno nso so ekopie America a wɔno so kɔtena wɔ so many years ɛna ɔnɛ wabɛpie dɛm ha na ne ba ka akyire a aka ɔfaale ɛde maa no ɛne ne ma no bi a aka wɔ ha sɛ ɔmo nso bɛkɔ akopie America hɔ na wo maame kɔde a na yɛ akwanya sɛ wɔn nso so nka ɔde tuu mu a ɛnkyɛ koraa ne approve ama wo na wɔadi aberanteɛ deɛ ɔde tuu mu na ayere na ɔsɛ ne ba no na obere mu no ɛsiane sɛ na ne ba no ɛmma mpaebɔ biem na maame sɛ ɛkyɛre bɛmfinhyia nsia nti one day ɛna maame bi hu ne ba no na ɔtuu ne fo sɛ wo maame afiri wɔse ante mage God bless you wɔse maame no tuu ne fo sɛ wo maame aba Ghana na waba mpaebɔ na wo deɛ ɔkɔ mpaebɔ a wonkɔ aberanteɛ di wo maame akyi ɔse ne ba ne tie maame no afotuo ɛna ɔdi akyire baa ɔse mpaebɔ mu ɛna bishop kɔɔ ne nkyɛn ɔhu no na ɔse ka akyire wakɔnto no akyɛ ɛnnɛ kɔfa wo visa na wobɛkɔ hallelujah wɔse ɛhɔ apɛ ɛna aberanteɛ ɛgye so amen mpaebɔ kɔɔ so ɔfiri ya kɔɔ yɛ 4 days maame sɛ 2 days ɛna America embassy emeri ne sɛ aberanteɛ ofisa no ayɛ ready na anokwasɛm sɛ ampa ne visa no ɛbɛka ne nsa ama na America sɛ ne baka akyire no wakɔ akɔpie aburokyimam yɛ maame so ogyina ha Awurade ɔde ne firi baabi a na ɔnyɛ obi a ɛde ma no bɛduru ha no wogyina ha wada Onyankopɔn ase wankasa da Awurade ase Papa Awurade nhyira wo na ɔnto ho sirem ɛwɔ Yesu Kristo dim deɛ mɛka ne hwee ka amen Awurade na yɛ yɛde no nyame nyinaa ma Awurade deɛ ɔbɔ ne nsɛm no ɔba no akwantuo wo nso wakwantuo ɛna abie sɛ yɛ Europe sɛ yɛ America Australia sɛ yɛ Asia bɛsɛ kwan no bie deɛ ɔka amen no ayɛ hɔ wɔ Yesu dim amen yɛn nuaba yi ɛda Nyankopɔn ase bishop maame sɛ Awurade Nyankopɔn ɛnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ bishop yɛ na wota ka sɛ yɛmmɔ mpa yɛma yɛma no na ɔbɔnefo no ani sa yɛma no maame sɛ ne babelanteɛ wɔde 23 years ɔmo a ɛne no ana ɛwɔ hɔ wɔnka bi nhyɛ mu
afei obehu ana ne ba no okonum pito a na aye no krakra na aye no se obi a okom aye sa akom honhom rei ana omokohwe mu a se wakogye bosom eye suman abehye ne dem a osom no etiniama wo ye nyina ya konfosem nko ana wo ye ne fie ho ti ma mi hwa na ne enyan wo se enya bom na te se de akom na abade a ene de ne fie ho wonya home wo fie ho etina ne enyan na homete eto na adwen se obetu ho anamon omo kokọ hospital kokọ ba bi bebre nanso so ankosi aga ọkọ sọfo bi wona sọfo no bompa yegu anointing oil so ena ode ma no bishop say onfanko gu niama na suman ne so na onto niama ne mu ti maami de oil no gu suman ne so ena oyi ye na okotugu ye otugu ye no kwa de afede na ye kese ablante no wo ho anabosom na ba hwe ne say me niama na abaje ye no fabla wan fa ma meku e basa na ablante ne pie no oton wram no ofa ha etina okosofo okoje oye so be bompa ma ne ba no problem na akọ a afa de problem na ba be kese maami hu ba bi on fanfa maami ati yanka e wo Sompa TV bishop otuanamon e ba ha oba counseling obehu wo ka kire ne se eniema no wo so akoto agu wo so ka kire se ne ni kwan so okotugu ne ni kwan so okotugu nanso so no be ma na kwankire ama na koye na oye kwankire ni wi a de e ha ne ba no ebetu ofri ne so boso ne ntim mehwe ne ba bio maami nya gidie de wo kire no okoye no se de wo kire no pepepe oye wie ya na mienu na miensa na ade na tene ba ne so we the born in semno ade bi a aya tete da wo so ade bi a aya koda na da wo so erade a okuta tumi a ode mboa ne ma no wo oso wo be di adanse yi bi the bishop etin na ne so no etaba akoda mienu nim se ebesa ababio ebeba atwam na awotwe mienu ekobosome ema bio bosome ne mehwehwe ne bio a maami gina ha no ode asta kese ma nyankopon ode nyankopon ase bebre ne nyina nyame aye mama da nyame ase Erade medawase so ne medini ye mi amen samen fato de bon ye ni same na wo ya de kase sei ema mi tumi gina edomanim di adanse Erade wa ye bi asida ne animonyam enka udin papa Erade won hira Erade na ye koso anya okese Erade na ye Erade medawase amen na me gina ya maame na danse so aka kire mo se bosom no eya ye hye no ye nto bosom ntwene ento okan Acts chapter 19 a ebra asomafo Paulo oma ye je somade nyina gu ho ena ye hye no enti se wakogi bibi wo baabi na sese wasa kire wi a ya bosom paye na ye twagya dum enti gya no tumu a na sunsum no baabi efiri bia no na watwa no ko na wanya ofa ahodi na wanhye na wo se wo koto atwere bo okro se fa koto toilet mo debi ye hye no e wo Awurade anim ba wonsema Awurade nyakopon adanse a edi honi maami si ofa yafunu na papa wone ne maami e ba counseling ya wada bi ebehu na ebra wo mu ewura counseling room asem a wo ka kire ne se adan na watena se ama niema aka echi saa wase wa anti ase ahọ na ne maame ne busa se papa asem wei o kan wo abebuo mu na fa bra fom ema ye wase eni ye mede ba fom di a abofra woda wo ba ne yafunu mu no wawu na enye abofra no ne ye pe no na emom obey a wo gina ha yi wono na ye pesi ye ku no enti na wo mokum abofra no se de obey a se okwa akọwo a ombeye na operation na operation ni mu no na wo baba yi so afam ewu papa wase odi akwankyere eto fom ema wo mo ana wo bom pa ye so ema no ebra wo ko fie no na awotweso ana oye na adwen se wo ko hospital ese na ne ho enye ni yie wo ko isusu na doctor echake no a doctor di adanse se abofra na wo da wo yam no wawu dadadada ebro na awotwe abofra woda yafunum papa said ya osika no wawu ebro na awotwe ehwa doctor for years won be no operation ana ahwa ne maame frɛw papa o ma akwankyere wo mo de eto fom maame ya abofra ewu ewo ne yam ebro na awotwe no wose wo kyem ye
said you were above flower won't quack. A Brian Fasikai and channel. If Mr. Papa no waka say the Sikai canoe will be, it was all catch as a young Fasikai canoe. Now a back shim. Awo abofrano ampa watchim ye wo abofrano bato ho no wawu wankeka ne ho maami ene wati ho a enkwa ewoni mu 2024 na ni ehunu bia papa wase waka wei edisha Rabinya Kopon obekọ awon so wa ma o akura no so amma mo bebe hia se toda oye adwuma na ode mpaebo aka ho Ose oye Israel ni sunsuma Israel ni mpaebo ka abrabo no omosom no mpaebo ka ho enti mpaebo so ka wade yoye ho na nyame dom ntawo so obeduru ho a meka kire se na ekoso afiwe me se yade nti be mfa wonto fom da amen afiwe unsu na obesere amen afiwe wadwuma be so aba amen afiwe wani be kan rade ho na rade so be ma wo de wakoma pe amen ade bia a solitaire ho no afiwe nti be solitia obiom the place you used to cry 2024 a be laughter amen sit down. And your papa love Tadia, O catch and say, what bewu fufro akahon, ampa, mammy si ene, dear woo yenechino, while wofufra, one dear, or yet yasifu, what can we get the shell radidin animonium? Mamma de radiasi. You catch me there, radiasi. Oh, where's the pan of bamba or diadome? As that can say, come out, chedian pong. They're tossing me, you know, come up, papa, me that was sick. A radina, and when you're radid here. Amen. Oh, said your friend and son, Messiah, my Bashana name, and then Yamiasha and name. You may be a free one, sir. It be a car, it be a fee, it be our dear, it be a quentu, it be a jumapi, and no free halcoya. A rather Sunday, I then a mount a pepper double, a pepper double, a pepper double. Amen. Rather be or say Joe, or see Joe. You mean you answer about double. Amen. Amen. Anopa no kono we anopa adiyoye. Shenonso na tuwa namo na onsoso. Ube enche demunsu abarabono enkechi. Ubi de ba anopa ne bidi abawia ne bidi eswa ba anacho. Eno si ho ebom pirenu. Yewo no si eba anopa ne wo no si a ebo enumere. Enti obi dia aba eye ne no si a eya no pade no wodie no ewo enwumre no nsia no nyame be yo enti na Sompa first service ye ba ye si jayo hawo no nyina mo na urade na urade be nyame be ye sabre ye wunsu documents nyina ready se ni ni ye ba sida awa no so am bompa go documents so ensure so na no so ye dwuma yenko ne yenko fa dance ye mra ye ba pe and the Baba Bompaye, a good documents. Yankobana, who did he dance away? Jawo, how need you now, my rate? Narate, ye. Hallelujah. Yenya bench so our Hadoma. Now, Onim Hadda, a Sompa TV so, a Ceder hour, and a Sompa first service. And now, Oyobia, or Tana TV who are already a man for. Now, where they are last year, already TV now got on Sompa TV. When Sophie Cassan and Adios, way or Yamanipa, Monsam Merate. Also, I know Sujina way. Why introduce Sida one also the Amo Mame? Amo Manu Kumahu, or no so soon in Abusia for the fear for you now. Non Croboy, I will be a TV. Or shall Ronaldo crowd whatever to her. I'm here with Sida wa Bompire. Now, or say, what one tough or one tough one. And I never say, Ceder and Tafuan was with the city. Abakan crowd or no, no bachelor into Owesika or the beer a Juma, a young modern broxa. Yes, a China phobia introduced to the Abba, or we sit down the board and Sonny idea at the goof row. Until Obebi a man, Obebi man, no. Bishop was it and Kakra Crane Cosso. I fed the bell 1 year. When Nipa Baku cranes, the woman which I said, may top rog on a barco, Namdi Aquayamedine. A Jumano so, or much a big one. Until while we sit down near Bompan was a debby. The equity they made 2 and a mole, Namma soft on her. Now, what is a day water or your counseling?
na oba hanom okọ bishop anim no bishop kyerɛ ne ne ɔnkɔyɛ wɔ adwuma mu hɔ na adɔfoɔ wɔse ne ho adwiri ne sɛ wɔ nyame ako a ɔkasa a nneɛma dane maame si wɔ firi akɔ a wɔyɛ akwankyerɛ no wieɛ ɔhɔ no ma nkurɔfoɔ a ɛmfrɛ no ɔmo twam wɔ anim hɔ ɔmo sɛ ɔyɛ adwuma no ma ho sɛ wɔatwa blocks agu hɔ ma ho sɛ mepɛ modens mepɛ sɛ mobɛhwɛ adwuma mu wɔse ɛnnɛ koraa na nyɛ asɔle a wɔba nkɔkɔhwe obi adwuma akwakyi ama no papa ɔso wɔgyina ha a wɔka wɔahyɛ nyame animonyam adwuma ɛɛba wɔhyɛ nyame animonyam me bompa ye ma obiem sɛ Jesus nyame no ɔka obra akoma amen sɛ wawo ntaafoɔ na ntaafoɔ hwɛ ɛden enti ɔmpɛ sɛ ade so atɔ wo so na obi adwuma ma wo no awurade ma wo bra no nu no ho da amen me bompa ye ma wo sɛ awurade ntwe atɔfoɔ awurade ntwe contract ma wo awurade mpagya wo adwuma no awurade ma mfa adanseɛ so kɛseɛ paa and Amnefia ka amen. Meda nyame ase papa meda wase nyame ma wo nkwatentene ɛfa ho adin wo mu na bre sem free na ekoya ma Ceder be envelope ade nyame ya ma me no so amen amen wa wo bo wo nsem no wo so wa Ceder be envelope amen dia na awurade aye bishop me ma me se ne bani na abofra yi obonefo ne to etwere yade e de ma abofra yi nti ɔde abɔfra ne bae bishop wɔsɛ wogyina tena wakonnwa no mu ɛka kyerɛ ne sɛ awurade hu ne mmɔbɔ na ɔnye yadeɛ no mfiri ne so wɔde ne baa ha afeni yadeɛ no ɛma bio atua yera a wɔda nyankopɔn ase deɛ ɔbɔ ne nsɛm no menim adeɛ bi a yɛde atoo so awurade bɛyi afiri so amen furo yɛ ase awurade bɛyi afiri mo so amen okuta envelope yi de da nyame ase nice lady yani bakke awira wasam na empire boda na mo bebre mu so e ka kira mo sesa ya ade de dam ha awurade yi bebre fim panyumfo so na nya akora we awurade be yi efre no so young lady na obaba etwa minim baby bia nipa bi tenase ensu fidie enum gwase fidie mi gyina sɛ nyame somfoɔ sa afiwe ɔmo kɔ gyina hɔ sɛ ɔkɔhyehyɛ bibi aba wo so a deɛ ɔhyehyɛ no awurade ma saa deɛ no pɛpɛɛpɛpɛ ɛnkɔ no so amen bishop awurade ayade kɛseɛ ɛnɛ da yi ɛwɔ dɛm ha yɛ maame yi ankasa ɛna adanseɛ ne sii n'abrabom ɔso ɔno ankasa ɛkasa Ceder mɛka adanseɛ ahyɛ obi pia wɔ hɔ nkonan Emma obi bi obewura dem ha me wabamu muda me de yare na bepie ha say na ma worry for 18 years na 2 years time na me yare kese pa me yare 2 years na me ho ntome na me kunu nu a kire ma ha say me ba ya papa mama kwancha na me ho to me na me si ene meka ha say eye den ya me so mewo ma branka sa Afredu baby no mabamabu Miss Papa said nti e baye metimi awu bi ni wo so ba adwoanya me ba ye 2021 na mene maami bi yeti ha sei ana papa frɛ ye sɛ wo hu sɛ ye di adanse a ye ni age a Yesu na ye adanse na ye ni che adanse na me wo ka ye no me de enye awo no nti na me kra de na ma adwene wo so me de nim sɛ bia mbenye sika bia na se mbetu kwa enso so nyame ma ne nsa so 2021 na me faye funu na emu nsɛm deɛ papa ne nim na dɔɔso December sabre ya na ɛsɛ me wo enso so mi sugar kɔ soro ama sɛsɛ doctor no bigini minyim nyina mi sugar amasoro enso so nyame atom for 18 years nyame ama me so ma wo ɔno so 18 years awurade akyɛ ne bi obi a wohwɛ yi a wotie yɛn adeɛ bi a wabrɛ ho ayɛ den ɔso nyame bɛkyɛ wo bi nice baby boy ɛna ekuta no ɔnso so awurade bɛkyɛ wo bi amen dɛ awurade ase me dɛ awurade ase papa nyame hyira awurade na ayɛ yɛmfa no wonyam awurade amen ba wo nsɛm bio ma awurade
What you are summer and yet easy for 18 years in marriage. Now hear the fruit of the womb. Now yet thing. I said, do baby na by my boo. And so tia some more I said, baby, I'm a shannon crying, say, a rather bit me aye. Wa ocean, me catch us a rather bit me aye. Ebi a odi anya awo. And so what dear ya be aye thing. Me show posse a radia or shen bunyamufri hakoya. A afia. Also rather pay. And no, I am your parents who are waiting her. Or sick or can you riding young copom nana cool bishop Albert Sackey Kwapong so ayediamano. Or see a fear that be say ya, Bible swimming ununi. And a bishop a so majuma. When I'm already 2 minutes or air saya dear boom conia air shankom. Now or tell I so. And the one a bishop Boda Lana so no more Miami and San and no more tour. Bishop Peke Baku from anymore. What the Nekwaka or Mummy no more teacher home. And awesome comes a Maya will show me. Now a radinam suku so any a jumesia so ebe pejawo ne sentinel obone for na sorry atia wo enti mo mubi on ma yade and yade be sorry atia mo mubi on so apoafo munya bida mo mubi on so amotwe examsa muntwa ampa emaya confirm e mo bibi aka ne eha no maami say we SHS as what to us ono de ade de anso obeko university. Now what top forms, at top forms, be a yamfano, or top forms to be a yamfano, empopo for our hene. Now, was a sad day no or the suo and the freedom I call ye. Yawada, over whom I made for. Say a bone come shall rather than so by no. Bishop and idiom with the enemy. Papa Chiran in your on ye. Now, or Chiran in your on ya or ye, no. At the phone number on Yamia or Tiasia. Ababa, why say 1 week? Or some top forms to be or top forms on and now make us say when you're admitting our Amsterdam University. Bishop, I need your question. Ababa, I say at that or top forms now. Of failure, no. Satan when you approve, I say, your funnel, it was school more. As somewhere at 1 only patron 1 on Tiasia. Now, Ojina, hey, was here for now, Castle to a feast in the idea. Papa was on Yamia or sending one in Yam. And come send a year, Juma. Ama when you pour for at your feast now, at the PPR, our question school. And what that's what I said, I can see. Manona Radia say, a Radena ye. Jinaha me there Radia say, Sarah, the nam papa so, I'm a school when you be a mammy, Papa Namisha, amen. Amen. Also, so a Juma call me a mount, our real call me a mount. And pay your call me a mount. I quench your call me a mount. Receive it. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nyankopo ye chuma. Yes. Ocha so nyamono be chama na so. Oka amen na amen no e ba ofi ho. Yes. E well them ho. Amen. E rubber bibia otie no. Amen. Adanse no e ba ho. Amen. Oka amen na adanse no wura ofi ho. Amen. Odam ho. Amen. We chuma mo ho. Amen. Na adanse no come ma no. Amen. E ba kwenchum ho. Amen. Europe, Amen. Asia, Amen. America, Amen. Australia, Amen. continent be Australia with here. I dance any be baho. Amen. No mess, more muti radio, no man sense bium. No man 0557 0557 000 967 967. No metosu 0557 0557 30 90 80. No metatu 0553 53 89. Sabrige peja documents unsu na me no mompae enguso. Awurade me gira kasa fidie so. Eja Psalm 107 verse 20. Suma wasem. Me she wasem tumi. Wasem ahwo the same moon raise you no. In so many the blood of Jesus. And none healing water. Yes, Lord. And none miracle water. In so many centuries you. And none ya the sense you. And none yesu moja. The odi so be ye biara. Na me ma wa dance me bom pa gu documents no so me fra dance gu documents so me fra sent any good documents so adi bia wa pagya wo phone ye wo pese ye send no ye email ye text so se ke bi o hwe ni mu kwa nya me ma wo sanka wo Yesu demo Ewurade se ye beda
na yɛn na bɛyɛ yɛ dɛ medu fie hɔ ne wo dɛm wɔ hyɛ awurade sa awurade hwɛ wo so ma ade papa ɛnkyeɛ wɔ yesu dɛm ɛna me ne wabɔ mpae gye me so sɛ amen ɔkyerɛ fie da 17th July ma yɛnhyia wɔ Ceder worship center na yɛnkɔbɔ mpae wopɛ baabi akɔbɔ mpae a yɛtu anamɔ na bra na yɛbɔ mpae na wo nso so wobɛdi adanse. Have a good night. Bye bye. Ni kwao odi enijie ni mkansha abarabo mu afutu nyamsumu ani daso edi enijie bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo to Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie mu nsemo ubenya abrabo mu nsemo ubenya nyamsun mu nsem ubenya anijie mu nsem ubenya enyumpa na ka kuma ubenya yamai mu amanyosem ubenya osompa di bravo ubenya ni nyina Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema ke fiapa
Trendy. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pa. Edino pa. And you declare say Sompa is no more a new station. And then new crowd. Because we must see and what na bebe ya haja de we baby crowd. I said, Haja baby that wagu. Yaboja, Obofoso, Akofante, dear baby game. Non company for the Bofo crowd of who will know, Yanin or Beckham. Now you're then about 4 company. What's them? Beckham, ye. A double 4. Nanka, Madio, Bianca, Timwe. Aha. Person by difference. Nah, I told you as I never. Quanquadi will have with a branch here power the pempra. A branch of the Sika control bank. Sikana Muswahi Bia was a man ATM card. And I ran over bank and I say, oh, there be really a ATM card. So we kept ready. Also, until the amendment. Which one? I mean, say, I'm a person GB. On the Copempana. A branch ATM card, yeah. I know they pramba. ATM card, I know they pramba. I want to praise to the name of the Lord today. Hallelujah.
ankasa Nyankopɔn emu so ɔbɔ anantwi anaasɛ hwan ana brenchi amoso wɔ werɛmfo wɔnya boa papa abobere ti so ne papa so no Nyankopɔn Bible ankasa Nyankopɔn emu so ɔbɔ apɔnte nemu ɔse onu ho sɛ ɔbɔ onipa na ɛyɛ ɛsa yɛ de ya na so man wɔnu ho so ayɛ de nko ɛna asa yɛ wo ya ɛwiei na mene ɛdagyeman na mesra bɛ mu ɛnɛ na mene di ho kɔbɔ wɔse Adam nana na wɔka wɔn wani so bi ɔkwan yɛ Adam nana de fa so enti asɛm wo bɛ ka ya de bi na ka asɛm boa na sɛ Nyankopɔn na sɛ yɛ papa ɔmono ka wutwa mu a na obi etim hwanie wɔse mmea o adai matɔ manhole na ɔbɔhwɛ mu na Adam nana ne gyina mu mesrɛ wo bɔmɔ bi yi me nim sɛ so manhole na wura na afori nti no menim sɛ na da hadma beto no so yɛ wɔne patɔ twɛn me ba wai me be you wai nanka nim site de hɔ ne ba hɔ me so kɔ manhole mu na wutinkyini wo kɔpɛ concrete block where yɛde sawdust yɛtwa ma cement yɛkom paa ɛte sɛ hampoma na ɔwɔ ayi no yɛra me yɛ fi ne bi ne blocks no bi na oba na wabisa sɛ na wowɔ ɔsene ni o na wogyina hene wɔsɛ na bɛgyina hɔ na ha wɔsɛ twɛn ho firi hɔ no na berɛ a wɔnim ha na waba n'anim na nka wɔkukuru blog no ade apanya no wɔ amena mu bɔ na pampam na kana fam hɔ nanso Nyankopɔn sɛ yɛnyɛ papa nti sɛ nyɛ nyamea no ɛna aka sɛ yɛnyɛ papa a akɔto da sɛne no ɔda manhole mu a sɛ akɔpɛ concrete block wɔsɛ braha se na waba kɔno wɔsɛ siwtwa se kakra na mehwɛde ne wɔsiwtwa se saa mebɛma ɔhomɛbi na wasom sɛ wɔnsiri trase a wobɛhunu sɛ wode blog no bɛpie ne mpampam nti wɔsi siwtwa se kakra ne wɔsiwtwa se susu sɛ ɔba bɛyi no na wahenham na de concrete block no ɛsi bura haba nanka akɔ so onyame sɛ yɛ papa yɛntimi nyɛ saa Adam nana de onipa ti a styles ahodoɔ aba ɛmɛn hwɛ mmɔwerɛ ahodoɔ a wahyɛ mmɔwerɛ no bi design sɛ gu so ɛkyɛ ayi mmɔrekɔ adua ho mmɔwerɛ bi hu abaka sɛ brasmate na abɔ butubutu so hwɛ wɔbaa n'anim baako pɛ adwi afei koraa deɛ kwasi boni yɛ Nyankopɔn maa no wedeɛ sorɔsorɔ paa na wɔsɛ mesome kɔyɛ tatu asɛ Nyankopɔn wɔnyɛ nipa dɛn kikirikiri onua ne tena wokɔ mu afei last minute aberante hwɛ yi ahodoɔ a wayie kaate ahodoɔ no mede ne din yɛsɛ yɛfrɛ bi half currency hoa currency ɛneɛ fɛ mfa ha saa last minute no awɛ ne tiri ho last minute wa prɛ no awɛ ne tiri ho ɔna ɔte wɔ n'anim ɛsam sɛ ayi wansampɔbere ɔyɛ kuna you are